asoreba me froto a me di begum na ensan ase entu da izan se mpanimfo wugya mpanyin nsem a wonya nkoka nkwala asem so ate ase ene ba behwe bebi a efa noma ani dua eye betrudu mpanyinsi anoma onfa dua ho abufu ade ntina nananom busa abe ne to ma anoma ani dua ama ewo anoma brabo mu no anase noma o ma brabo mu no eye dua eso no motena ebo mo bra nyina obaye ni prebu a eye dua obegina homia eye dua ana so benya aduani bi nso adia eye dua no aba so atemase nti anoma de aya won time fa dua ho abufu so fa dua ho abufu a na wokudi dan ntina nananom bu be ne to se anoma emfa dua ho abufu emfa ho ne ade bi adua beye no bibie ni ho adua beye anoma enti dua no ebema anoma abu afu dua no ye obe ho se dua bu a ensi anoma akwan an efisa anoma otu a ofa soro omontra dua nti dua ensi ni kwan nanso bibie ni ho a ebema anoma ebu afu dua ebe sinananom de ba ompese omchese onipa a ebi o ma bibidi adwuma bi a wo ye ma wonsa ko ano no ye mfa bufuo nkum ana owura bi o didima obidie se wo ye oba na wukunu a wono na woda na bam a obo ho kan ye mfa bufuo nko wonso aya akoda a wagya hwe wo no ye se edi ma me mfa me bani nsi na afifa mu bi se mpanyinsi anoma onfa dua ho abufuo fa wa comment bra ni mu nkomo emu mun kai sem bedi machi o e mu YouTube channel no epia